Yɛ yɛn yɛ kwan so two road accident, very serious ones. Nipa dasani a car amuni ɛde ato no so na exactly ɛyinfa na esi yɛ, all the details wɔka bɛ road video de ama yɛn. Na afei an accident nso a ɛsi ɛwɔ Kumasi kurodua mu, Nyame nko a nkaka emunu atwi fa obi so. Now this is an accident a esi yɛ ɛwɔ our roads. Na this is a very serious one. Jebi details no ɛwɔ hɔ a na yehu na nti nipa ne da ɛyi n'ase ana. Yes, Kofi. Oh, nipa na Kofi ɛyɛ mɔbɔ ɛyɛ na wei yɛ accident a esi wɔ esi yɛ ɛwɔ Afenya Road. Afenya Road, Afenya Road, yes. Na onim sɛ ɛyɛ tipper truck ɛna STC ɛna ɛka bɔ mu akyɛ sɛ ɔmo ekonya saa akɔsia. This STC yɛ ni ayɛ new STC yɛ. Nana Komia STC. Na sɛ STC ba yi o sɛ ntɛ nya accident saa o. STC no mpo deɛ, ɛyɛ hardly sɛ ɔbɛte sɛ STC ɛnya kɔhyia. Ɛne deɛ, ɛyɛ hardly sɛ STC bɛ nya kɔhyia. Nti nipa no wakyɛ nipa no mu mmienu wɔ ɛyi n'ase, kaa n'ase. Yes, and according to report no, na nkɔfoɔ hyehyɛ kaa n'ase. According to report, na nkɔfoɔ hyehyɛ kaa n'ase na nsɛm a ne sisi ebi ebi, okay. Obi nso yɛ atwi dɔt. Charlie, this one for park. Hey, Charlie, no be small. Obi nso yɛ atwi dɔt. Charlie, this one for park. Abusuafoɔ, nipa dasani. Nipa na ɛhyɛ se no. Yeah. They say the driver dey inside. Akuma Ɛhyɛ FM. Se no. See, nipa na ɛhyɛ se no. Nipa na ɛhyɛ se no. They say the driver dey inside. Charlie, see, nipa na ɛhyɛ se no. They say the driver dey inside. Ay! Wow, nti wei nso ɛyɛ ɛ di ɛ ɛnu ani. The same accident na wohu ɛɛ video no o sɛ nipa na ɛhyɛ aseɛ no the way na ɔmo si yɛ narrative no Akuma ɛna driver no so so asa kaka ne inside. Oh. Oh. Ɛna nti ɛkɔbu electricity pole. Ah, ɛkɔbu electricity pole no. Ɛkɔfi the way an accident ni si ti no, very serious. Wɔka ma mi the other one nana yɛ yi no. Now just move to the other video. Nti car no na ebe ɛbɛ hyɛ ha. Ɛte fa so paa, nya asɛm ketewa, Kofi. Nti wei yɛ truck kɛseɛ paa o. Yes, truck this kɛseɛ car paa. Se ba a ɔmo nto ɔmo bo ase. Kofi, na ɛnu akyi ɛha yi a, New Road ɛha Speed yi ne a. dɔɔso dodo. Ɛnu akyi New Road ɛha yi a, unfortunately mi kɔ yɛ na kyerɛ sɛ ɔmo asesa maamefoɔ no, ɔmo kuta moto. Maamefoɔ mmienu ɛte moto baako so ɛna ɔmo de hwii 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 na ɔmo kɔ hete kia baako mu. Akuma FM. Ɛhɔ naa na ɔmo nyinaa soso ɛkɔɔyɛ. On this yɛ road. Ɛha yi akyire ha yi a, New Road yi a, New Road yi a, accident ne yɛ adɔso. Nti wei electricity pole kura nkegya kura bɛtuma to mu. Ah, ɛka bɔ mu a, na nka nsɛm a ɛbɛsi no nyɛ asɛm ketewa. Sɛ ɛka bɔ mu a, na nka nsɛm a ɛbɛsi nyɛ asɛm ketewa. Na nka ɔmo a ɔmo wɔ hɔnom no, most of them nyina na nka bi a ɔmo yɛ electrocuted ansa na ɔmo fie soso bɛhyehyɛ ne n'asefoɔ no nyinaa soso koraa yɛntumi. Because that was a high tension ɛyɛ pole kɛseɛ paa ɛna kyerɛ sɛ ɛda n'ase nti nti that means that car no ɛdane. Car no dane, car no ɛsa. This was a full of speed. Ɛnyɛ speed a, ɛnyɛ speed a deɛ esi. Akuma. Sometimes nso ɛyɛ load na ɛwɔ mu no. Apart from speed no, load na ɛwɔ mu. Nti ɛ balance yɛ ana wei. Yes, ɛyɛ ya etumi o sɛ saa cars ɔmo nam ɛkwan no mu a, ɔmo kɔ straight. The moment a ɔkɔ ɔbɛ meet pothole, the only option ase sɛ ɔde bom, ɛna ɔde bom soso a, the possibility sɛ ɔde bɛ bɔ fam no ɛyɛ very high. Eti saa cars wei no, load ɛyɛ ɔmo fa no, ɛyɛ anan ɔden, ɛyɛ anan ɔden. Ɔmo hu sɛ ɛyɛ heavy duty cars, ti sɛ heavy duty cars so ɔmo bɔ mo de load no ma ne yɛ ma. Now this is serious. Atefo on Facebook page, Mami unya o comment o reaction. Doris, I say, oh, my dear Doris, very sad. Isaac Akroma, Isaac, good morning on Facebook page or Germany. Isaac, share video no, Mami Doris, and on a wunya share the video now. I like a page no now. Comment area to now. I part of the discussion. Ma yanko ahoma so another video and now Walker bɛma me this the other one a kyerɛ sɛ car no screen n'ani nkɔfoɔ ɛhwɛ on that, but it's a very serious one. Because wohwɛ sɛdeɛ nipa apirapira na watch this. Nti ah nti ɔyɛ dɛ ɔtɛteɛm oh ɔsɔ ɔhwɛ a na ɛde hyɛ ne biribi na ne apira oh too bad. Ma yɛnkɔ uh, Bokrom. Yɛ Bokrom ɛyɛ nso another accident. Wɔka bɛma mi Bokrom accident a ɛno nso nyame nko a. Gina ɛwɔ ahoma so. Gina biribi abɔkɔ deɛ. Ɛno de me bra. Ɛdɛn na ɛsiiɛ a yɛsɛ Bokrom nyame nko ara nka kaa nso. Mewɔ Bokrom South Africa last stop. Mefrɛ mo radio so paa nti mewɔ mo access to yi. Oh okay. Na yɛwɔ bar bi wɔ Bokrom last stop South Africa a yɛfrɛ no The Village. Ae. Driverfoɔ bi firi Nkran a wɔde load ba. Na wɔn bɛ bi a ɛnam sɛ hɔ no wɔn nna ntɛm nti wɔn protect wɔn car no wɔ hɔ sɛ ɛbɛyɛ akɔmfoɔ Ɛnna ewia hɔ nti, da bi a wɔde load bɛba, wɔpaake wɔn kaa no si opposite bar no. Na driverni no ba a, instead of sɛ nka ɔbɛtra obi anim na ada ne nkyɛn no, ɛyɛ a na wɔn suro, wɔn paake a nkurɔfo tutu kaa no mu nneɛma nti wɔn nsi. Nti driverni no gyae mu. Ɔdaa kaa no na ɛsɛ ahomakye no, time aso anka ɛsɛ sɛ ɔde load no ɛkɔ ma wɔn a ɛsɛ sɛ ɔde wɔn kɔ. Nti okotu kaa no na kaa no tii firi. Ɔse fault biara nni kaa no tii firi. Ɛna ɔfɔɔsee yɛ ara sɛ nka ɔbɛ ɔbɛ yɛ biribi ma kaa no akɔntrol ayɛ yie anyɛ yie. Ɛno ne sɛ kaa no kɔɔ n'akyi ɛsiane sɛ na m'anim na ɛwɔ soro na kaa no akyi no sane kɔkɔɔ aseɛ. Ɛtee firi ara na ɛde kɔpem yɛakyekyɛ no container no. Nti container no na ɛdi kan sɛ anim ansa na ɔde kɔte electricity pole yi. Ɛnti kaa no na kyɛ sɛ abu electricity pole yi de ato hɔ saa no? Ae, ae. Na ɛhɔ no high tension nso bɛn hɔ na sukuufoɔ nkwadaa fa hɔ. Sɛ nti koraa na mese ɛnyɛ papa ne ma But sɛ ɛbɛyɛ a asɛmfo no bɛbɔ hɔ no bɛyɛ safe nti na ɛma mefrɛɛ mo a metwa brɛɛ. Rather no yɛde me kɔɔ pɛ na Nyame adom ne ho yɛ. Ayɛ sɛ aka ne mfe. Ɔpretɛne sɛ ɔyɛ okay but yɛnhu ne yie nti ɛyɛ me sɛ yɛbɛpɛ sika ne ahwɛ baabi a yɛde no bɛfa yie mu. Nti sisi adeɛ ama area hɔ nyinaa ɛwɔ light off anaa? Ebi wɔ light ebi ɛyɛ off na power wɔ adeɛ no mu. Nti na na yɛsu no sɛ nka yɛnya nea ɔwɔ Ah, nti light yɛ gu fam yɛ gu obi fie fence wall so no light power wɔ mu. Power wɔ mu ba yɛn yɛ side no edu ebi nso no ebi nso wɔ light nti na yɛsu no ebi a yɛnim nea light wɔ mu na light nim ɛhɔ so nkɔla fa hɔ paa ɛyɛ short wɔ wɔn de kɔ ɛfa hɔ sukuu. Wow. Ɛnneɛ yɛbɛsrɛ ECG ɛnum yɛ a ɔntwa no mu. Kwaabere nkɔ na ne sɛ kwaabere ɛno ana mabɔ ne kwaabere district. Ayi ECG kura deɛ wɔn baabi a wɔn bia no wɔbɛtumi aba abɛhwɛ ɛ ɛ gyina. Sɛ sɛ wɔn bɛ dum ha nyinaa mpo na wɔn abɛhwɛ asɛ deɛ nkɔfa ɛhaw bi ambɛ obi. Okay, Gina yɛda ase. Uh, Jebi, this is serious. Kofi na uh, Nti car no te fa. Yeah, car no te fa so. But me me worry ɛyɛ electricity pole na ɛda fam na power da so ɛwɔ mu no. Kofi eduru saa point wei a ɛyɛ ɛnyɛ too good enough sɛ wɔn bɛ experience saa adeɛ wei because ɛsɛsɛ nkorɔfoɔ nneɛma. Way apart from that, so obi nim na ne ho kɔ kaa. Ɛde asɛm ɛ asɛm kɛseɛ paa na ɛbɛba. Enti ɛbɛyɛ a na anka ECG foɔ wɔn adaworoma, wɔn nyɛ proactive na wɔn ntumi nkɔ hɔ na wɔn nkɔ nkɔhwɛ Akoma nkɔ rescue FM. situation no ntɛntɛm sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛnkɔfa ohiani biara mfa mma because saa nneɛma bi sei no eh, nipa no bɛyɛ n'adwene sɛ oo wei deɛ power nnim even though nipa biara bɛyɛ n'adwene sɛ ɛnyɛ adeɛ ɔbɛkɔ hɔnom nanso biribiara tumi si biribiara tumi si ɛna ɛma mmea ntwam ma ne nsi ansa na yɛba abɛka aborɔfo akɛseɛ de akyerɛ Ghanafoɔ. But now there's another video a maame bi de ne mma akɔ akɔgu abura mu. Eh, Oh, me- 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 Obolowai, bra, bɛma me details of that story. Eh, Obolowai, because this is a serious, nti ɔbaa ni ni ana? Well, girl ni nie. Wei na awo ntafoɔ no. Ah! Yes. A beautiful lady. Ah, wei na awo ntafoɔ no. Na ɔse dɛn? Ah, gya sɛ Kofi sɛ neɛ ahokyere yi ara. Akoma FM. Nkora ɔmo adi bosome mmiɛnsa. Bosome mmiɛnsa o. Ɔtam ɔmo mmienu nyinaa na ɔde ɔmo agu abura mu. That's a nice lady. Oh. Nice lady. O ɔmo ɔmo kyerɛ mu onyini yɛ sɛ 22 o sɛ 23 years. Enti ah, eh, Obolo, eh, ma, ma me details of this of this story. A very beautiful lady. Very beautiful. Na ah, na sɛ deɛ ɔnyem no no wa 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 wanye anaa? Ɛno no ho nsɛm amba, afei na yɛdɔ su kɔ wɔ saa side no. Na wɔ ɛ ɛ ɛ wɔka ma me nkwaraa no wɔ abura no mu. Nkwaraa no egu abura no mu no. Nti otu ogyina hɔ na ohuru wɔn gu ana oku wɔn wie ansa na ɔde wɔn gu. Ɔde wɔn hyɛ da kɔ gu mu. Na abura no na emu wa. Emu wa paa Kofi, wohwɛ abura no esi hɔ na emu wa paa na wohu sɛ abura no sɛ nsuo no ba mu paa no a nsuo no tumi ba soro. Okay. Nti sɛ ebi akɔgyina hɔ hu ne sɛ ebi abura no mu nwa, ɛyɛ nsuo no na ama n'aba soro saa. Na nkwadaa no nwui no ɔde wɔn kɔ guu mu. Nti fie hɔfoɔ no obi ɛyɛ sɛ ɔkɔ nsuo no ho no hu sɛ ah. Ah, ɛyɛ nsuo a wɔn sa nom. Nsuo a efie hɔfoɔ nyinaa obi asa bi nom wɔ hɔ. Obiara to bi, wohu sɛ abura no yɛto, nti obiara to abura no bi wɔ efie hɔnom, ɛwɔ Sunyani hɔnom a, nti obi yɛɛ sɛ ɔkɔsa nsuo no bi, oduruu hɔ no ohuu sɛ nkwadaa no na egugu mu. Okay, now wɔka the boardroom check abura no ankasa, manya sɛdeɛ esi teɛ a, ah, kyerɛ sɛ abura no a wɔde eh, machine bi asi so a wɔkyim no no. Wei no, Kofi, wohu sɛ yɛwɔ magazine made no bi wɔ hɔ, Ae, ae, ae. ɛno no, wohu sɛ first nka wobɛto nsuo no, Ba wei sɛ nka ebi a wode Aha, nti rɔba no nti tu abura a ni nie. aha yɛtwe wei no yɛtwe wode wei afidie wei yɛ maazifoɔ deɛ no bi wonwan ne sɛ Wan na kyerɛ yɛ sɛ. na ɛtwe nsuo ne ba. Now now zoom into the abura no. Nkwalaa wɔn yɛ mmaa anaa mmarima? Wɔn yɛ mmarima wɔn adi 3 months bosome 3 mma Ah ah. mmarima o wɔn adi 3 months tɔma na ɛbɔ wɔn no nkyɛ sɛ bi wɔn yɛ mmaa wɔn yɛ Eh, mmarima. nta mi hu yɛ. Eh, wɔn yɛ mmarima. Wɔka ma me other other pictures of nkwalaa no. Ah, oh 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 oh. Ah, yɛ yɛyi wɔn no, ma me that picture. Wei yɛ ɛberɛ a yɛyi wɔn Dabi firi wɔn yɛ fam no. mmaa. Dabi Kofi wɔn yɛ mmarima. Mmarima hwɛ ne dua na ɛsɛn hɔ Dabi no. baako na ɔno hwan no yɛ bɛrima Dabi ɛna Kofi deɛ ɔwɔ tie. anim ha no yɛ ɔbaa. Mmarima wo sɛ deɛ odi kan no a ɔhu no sɛ ɔyɛ bɛrima no n'ayi ni sua na aha ɔ ɔ wɔn dua no na Na ɛsɛn three hɔ no. months ni ntwa wɔn dua no. Ɔ ɔ wei Ah, me ba, atiefoɔ, mo, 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 on Facebook page, mo, mo ma me hu, because me nye me nkwalaa yi ni. Oh, eh, On bɛrima. Facebook page, atiefoɔ, mesrɛ wo, wobɛtumi akɔnfɛm mo, bɛrima anaasɛ ɔba, just nipa 5. Na, atiefoɔ, yɛmfa on the accident and this abaya yi die yi, but 3 months, ɛne yɛnya ntwa wɔn. Yes, wɔn dua no. Wɔka mo blur video no kakra, I think it's, mo, mo nsɛnsɛ no kakra. Baako That is wrong. Wohwɛ ɔmo maame no Against nso a, nkwalaa ɔmo yi. dam, ɔnni adwene wɔ Aha, hɔ meda ase biara. wɔka against nkwalaa yi future because ɛni kwa sɛ expose wɔn saa. Wɔn awu deɛ but they still have dignity and it's against child rights. Saa, Yes, Kofi they, deɛ wawu deɛ no wawu na ah, they dignity have bɛn? dignity. They, we, they have Obi anim dignity. wɔn Kofi. Hwan na anim wɔn? Obi anim wɔn. Yeah, they have Area dignity. okoro obi anim wɔn. Obolo wa say they have dignity. Kofi dignity deɛ wawu ni dignity Important. biara. We need to protect their dignity. I see. 03224 98035 03224 98036 03224 98037. Akuma Therefore, may fa just five callers per. This accident abaya we what will make somebody our one tough will be pebi jina so them a what bomb paya peba and never be aba be do. Good morning. Hello, good morning. Yes sir. Bema wa be atɔ video no wahu. O ya omo ye ma na mema. Me me nkyɛ da hu ni yie. Hello? Hello? Okay, on your ready. 03224 98035 98036. Very quick one. And 0243 114497. Good morning. Ɛdɛn na ba service. To God, my brother. Ɛgya maa fún mi ebi fún sɛ tí o bá jọ náà ho yɛ deɛ. Ah, ɛgya me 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 ho yɛ paa. Ɛɛ JB nyame nhyɛ JB paa ɔbɔ ne ho mmɔden. Meda nyame ase. Na ɔkɔ sɛ mi sɛ mehwɛ video no yie paa ɔmo yɛ mmaa. Ɛɛ adeɛ no yɛ ɔmo yɛ mmaa. Sɛ sɛmɛ kɔ agu ɔmo asene. Ɛna mi mi nte aseɛ no. Ɔmo yɛ mmaa ɛyɛ awerɛhosɛm. Obi nam asɔɔdan asɔɔdan pɛ da. Ɛɛ. Ɔnam wosonso pɛ na nyame adom ɔbaa ahoɔfɛfoɔ mmienu a ɔsɛ makɔ akɔto wɔn agu too bad ɛ bɛbàtɔ ɔmo nhwɛ na mi ma mi hu because yes. Ɔmo dua no na ba n sɛ ɔmo da yasa no na abɛtɔ ne srɛ so saa no. Saa Ɛna nti ɔmo yɛ mmaa na mmarima. Mmarima ɔmo yɛ mmarima Kofi mmarima. Yes. Sɛ ɛbɛrima ne dua no na ɛsɛn hɔ no hɛ ɛna ɛda ne srɛ soɔ no ne dua no ɛyɛ ketewa. Hello, good morning. Good morning. Mo sọ̀rọ̀ fi akọ, mo asẹ pa, mo sọ̀rọ̀ fi akọ. Good morning. Good morning. Bẹ bẹ pàṣẹ ọ̀hún ẹni. Yo, Kofi, yɛ onua ɔnabɔ kakra yi assembly member tam no so. Kofi ɛno a ɛm sɛ yɛnya obi a ne ogyina hɔ pɔtee na ɔde report ɛma yɛ one of our sister station. Okay. Onipa no si so dua sɛ ɔmu yɛ mmarima mmienu. Oh, okay. Nti ne firi aha ne ogyina ho pɛɛ a na ɔyɛ report no. Wohwɛ a ne wonim abaayewa no koraa sɛ about 20 years. Oh, wow. Nti ɛyɛ mmarima mmienu Oh. ɛna wɔn ahwie agu na yɛn na Kofi bɛbisa sɛ debate bi baa sɛ mmaa ne mmarima ho ano nti mu ɔdene. Menyi ni sɛ bɛrima ebitumi asesa ne mu akɔto agu. Bɛrima deɛ ba deɛ na ne wɔdwane agya nkwadaa no. But sɛ wokokum nkwadaa deɛ, ɛyɛ adeɛ a ano yɛ den yie. Nyame mfa nkwadaa no kra Ɛyɛ nsie. serious, ɛyɛ serious my brother. Uh, what will make sɛ obi awo na wakɔ akɔto no agu abura mu saa? Deɛ paa. Uh, okay, wɛntumi anyina so. Good morning, hwan ni o? Morning. Meba kyɛ hwan ni? Eh, Kofi, nkɔla bi yɛ mmarima. Oh, okay. Okay. Ah, wɔn nyɛ mmaa, wɔn nyɛ mmarima. Na na obi sɛ kofi bi biara bi wanya bɛrima nhwɛ na ana. Na wanya bɛrima nhwɛ wana kofi wɔ mmaa akɔtɔ mu gu ana. Ɛkyɛ sɛ nwanwa. Deɛ na na wogye sɛ deɛ na ɛbɛma no ayɛ saa. Eh, nyame na ɛhwɛ nipa, wate aseɛ. Yɛn nam hɔ no ne yɛnim sɛ bia yɛbɛyɛ nipa, but deɛ nyame bɛka na ɛnokorɛ. Ne aba no wayɛ big mistake. Bi kuta sika koraa paa nipa yi bi awo wanya bi. Nti wawo na wonni bi koraa na ɔnom aban na ban hwɛ no. Meda ase. Nyame nhyira wo. Abusuafoɔ awerɛhoɔ. Hello, good morning. Hello. Right, wantumi anyina so. Good morning, wantumi anyina so. Yes, good morning. Good morning, Bra Kwesi. Bɛba kyɛ ho ani. Akwasi Ewu taxi driver. Kwasi anɔpɛ mmerɛ hɔ from road accident besi a ɔbɛyɛ a wato ne mma agu. Deɛ paa na ɛbɛma obi adi saa nyambra asɛm yi. Bra Kwesi, na ɛyi maame no ɛyi nkwadaa no maame no ɔmo akye no anaasɛ ɔwɔ yi? Ɔmo nya nkye. Ɔmo nya nkye no adɛn ntia? Ade wadwane anaa? Ɛɛ sɛ agya asɛm si wɔ nkurase mu a na akɔyɛ bebree. Nkwadaa no ɔmo yɛ mmarima mmienu o. Mm, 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 mm. In fact, ehu papa wiase paa wiase bɛn ni. Awerɛho. Ɛyɛ mi sɛ ɛyi ɔbaa no na ɔnyɛ ready sɛ ɔbɛwu. Ɛɛ ɔbaa no bebree wɔn ha wɔ nipa kwa. Ɛyɛ mi sɛ adeɛ naa ne die na ɛyɛ ɔmo dɛ. Akoma FM. Ɔpɛ wo dɛ wa kyesɛ wabɛsɛ nkɔmɔ no koraa wonni suban. Good morning. Hello, good morning. Right, good morning. Wantumi anyina so. Good morning. Yes, sir. Maame nti o. Ah, eh, very bad. Nanu anwummerɛ na ɔfakofiri firi of police station no ɛba bɛsena kɔɔ. ɛsɔ hɔ aba nti bɛkɔ hɔ aba so wɔn se tanka bi amu atɔ kɔkofi ese bɛhwehwɛ kaa no wei da ne ho wɔ kaa no ni papa ti ka na deɛ wɔn sɛ wɔte yɛ no wɔgya kaa no asi hɔ no ɛgya wura mu ade nyimire no se ɛnyɛ asɛm ketewa tanka kaa bi wɔn na bɛdu a yɛn nyinaa daadaa yɛn ho saa akɔfafa santa so ama Ansa na ebesi apue ati afi pata ase akɔ ayi ɛka ne sɛ sahara so. Ne na adwuma bi ne nyɛ bi ne ehu paa na Nyankopɔn na ɛda sɛ biribi ansi. Obi bɔne biara nsi nkankankaka ya yɛante asɛm papa. Yɛda Awurade ase Nyame abɔ yɛn ho ban. Right uh, good morning. Hamza maame ntie. Nyame nhyira wo paa, ɔhyira wo paa na menhyira Nana Kwasi so. Ɔpanyin deɛ meka nyinaa ne sɛ woyɛ a sɛ wo na wobisa sɛ ɛdeɛ paa na ɛbɛsi a obi awo na ɛbɛma obi awo akɔto ne ba atwene. Ɛyɛ ahokyerɛ yi a Kofi ɛyɛ na nka sɛbi mpɛ wo baabi to kamakama a n'adwuma akɔ yie anaasɛ bi ɔkɔbɔ kakra kakra a ɔnya baabi kakra yɛ adeɛ ɔbɛbɔ ɔto akwadaa no ato atwene da ɔbɛ bie no wɔ sɛbi mpɛ aduasa n'adwene mu da hɔ paa ɔbɛ nya ɔbɛ nyum bosome nkono na wawo na wakɔto akwadaa no ato atwene. Ah, wobɛkɔ ne bɛrima no a ɔno ne woyɛ no, bɛrima no sɛbi wahwim akɔ so baabi. Ɔno nso hwɛ deɛ ɛsi kɔ no a, ɔno nso ɔnkɔ wɔ mma. Nti ɔwɔ akwadaa akwadaa yi si adeɛ na ɛde no ɛmema no adi. Wobɛkɔ nso na abusuafoɔ nso biara yi nama. So, nti yɛ a na yɛ ahokyerɛ o, kofi, ɛyɛ ahokyerɛ. Yɛ sɛ bi a ɔwɔ nipa no, wɔ n'adwene na ɛha n'adwene. Sɛ ɔhwɛ de deɛ ɛkɔ no a, na wayɛ dɛn, wakɔyɛ biribi a ɛte saa. Nti yɛ a na yɛ ahokyerɛ kofi. Na masa si mekyia no paa, Sama one. That's it. Awurade nom yɛn. Abusuafoɔ yɛde afrɛfoɔ no ɛresi wɔ ha. Hello, good morning. Ɛyɛ mate o. Mepa kyɛw, wo din ne baabi afrɛ fi. Saa asɛm yi ba meka sɛ firi Asante Mampong. Ma me ntie o. Ɛɛ saa asɛm yi deɛ ɛha adwene paa ɛsan sɛ wiase wiase na ɛsɛ sɛ nipa hunu sɛ ehia nkum nipa o. Sɛ sɛ bi ɛɛ obi ka n'abrabɔ ho kyerɛ wo paa baabi a ne fie firi a Ɛnyɛ easy sɛ na mepɛ no. Especially woawo ntaafoɔ koraa no a, ɛno koraa no ɛyɛ nkuranhyɛ, ɛfa yɛ animuonyam, ɛfa yɛ kyerɛ sɛ woayɛ sika. Mekae sɛ me me maame wo ntaafo, ɛnkane tete no sɛ wowo ntaafoɔ a, wokɔtena kaa mu a ɛyɛ free, ɛyɛ free bonto. Ɛno mmom na nneɛma no asɛeɛ. But nka mɛsrɛ eh, Agya Kofi sɛ eh, nka bɛ nka bɛyɛ a wɔhu radio stations no, Nka momma ho dawuru paa sɛ, so obi wo wo na sɛ wuntumi a, even wo okunu koraa no sɛ wo wo na sɛ wuntumi nhwɛ wo ba no a, social care wɔ hɔ no, fa kɔ hɔ no, nyɛ animguase asɛm. Mesrɛ mo. Na Ghana yɛn social welfare ne yɛn care saa ɛyɛ adwuma. Now this is another uh, uh, now uh, Debbie Kofi, deɛ video na mehwɛ sisi ɛ. Kofi video a wohwɛ efiri uh, Bantama. Wow. Na wohwɛ the side view of this video a. Uh -huh. Na otumi sɛ nipa koro no gyina uh, uh, aborosan bi so. Aborosan bi so. Ɛna ozumi down to ɛfam hɔ nom, gye anim hɔ nom pɛɛ. Hey. Na ɛyɛ uh, car saa cars akɛseɛ na ɛtwetwe ɛɛ ɛɛ yɛfrɛ no sɛ covert akɛseɛ akɛseɛ no bi ɛsan twetwetwe cars akɛseɛ no bi no ɛna wakɔ akɔ wura car bi inside ɛna car bi so de aba bɛpem ne to nti sɛ ɔhwɛ car na ɛda ɛhyɛ hɔnom no a ɛyɛ saa 207 yi bi ɛna akɔ akɔhyɛ saa car no mu ɛna car no so tumi sɛ car no ate afa so na no so akɔ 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 wura ɛɛ ɛɛ pole bi ho ɛwɔ. Nti ha yɛ hefa no no. Bantama anim hɔ nom pɛɛ. Awo adeɛ wei da bi a meka o sɛ Ghana ha cars akɛseɛ ɛwɔ kurom ha nyinaa fa yɛ kuro yi so. And we have no control bi anaka ne sanka ɔman a ɛyɛ serious a would this car be allowed sɛ. Kofi baabi a accident no siiɛ no ɔho Bantama anim wohu sɛ yɛ ana trɔtrɔfoɔ gyina hɔ a ɔmo load kɔ Goso ne ɔmo kɔ long journey anwea kwanta bɛkwae saa station hɔ nom no na wohwɛ accident no a Kofi car kɛseɛ no ɔho car no ɛyɛ ana ECG foɔ de yɛ adwuma ɛde foro pole no tententen tumi twe kɔ soro paa na obi gyina so no ɛno na atwe saa akɔnu trɔtrɔ sprinter no akɔnu n'ase Ɛna afa no so a kyerɛ sɛ ɛda hɔ no na ɛhu paa ɔyɛ sɛ deɛ ɛsi nu sprinter no ase no a hwɛ hwɛ ɔbutu sprinter no so no hwɛ. Anti nipa mo a na mo wɔ Bantama mo hu saa vi accident. Esie no anwummerɛ yi a esie no esie no anwummerɛ yi a. Nti ɛno na na obi ɛka no wɔ ɛ mo a mo a na mo wɔ Bantama mo hu yɛ mo ma ma account nipa wui Anaasɛ sɛn na ɛsiiɛ? Na frɛ producer line no 0575 040 52 0575 50404 52 0575 504052 mpatɔ mo a mo hɔ a mo hu yɛ no moma menya eh, the details exactly ɛne te sɛ obi anwu anaasɛ dɛn this is serious. Obi ɛhɔnom de nya tefa so deɛ a enya tefa so deɛ ɛyɛ ɛyɛ likely sɛ sɛ obi anwu obi bɛpira. Because ɛhɔnom no nyinaa yɛ baabi a wɔtontɔn nneɛma, wobɛkɔ na trɔtrɔ driversfoɔ no gyina hɔ, na wɔn a wɔtɔn paanoo, nsuo ne n'asefoɔ nyinaa gyinagyina saa hɔnom no ara, abrɔsan no anim hɔnom pɛɛ, abrɔsan no anim hɔnom pɛɛ, ɛhɔnom na ɛsi. Wɔn sɛ private cars, ɛyi, ɛɛ, ɛfrɛ sɛ radio station ne car na ɛsi hɔnom yi, ɛna hwɛ baabi a, oh Jesus Christ. Oh. Ei wow Oh. this is serious um, right nti but yɛse sɛ driver baako efiri mu. Wow. Yes uh, yɛse driver baako firi mu. Mo a mo hwɛ video on Facebook page this is so bad and I think sɛ uh, maame me wɔ wɔ me yɛ worried about drivers ne gyinagyina ɛhɔ no. Kofi sɛ So bad. ɔmo ɔmo hwɛ ɔmo hwɛ hann. Ɔmo hwɛ ɔmo hwɛ han. Nti yɛ deɛ. Obolo maame aboafo mmienu na afei. Kofi, yɛmfa awerɛhosɛm yi na yɛmfa Rainbow Agro Science Limited mfa ntwim. Na yɛde twim a na yɛka kyerɛ sɛ na woyɛ kuani paa na wotie anɔpa yi a, mede namba bi ɛto dwa sesie nti kuafoɔ nyinaa ɛyɛ mo namba no no momfa na monhyɛ ne nso. Namba no wonya se yɛ na de asie asa aka ho. Wo ne ɔyɛ kuani wobɛtumi de saa de namba no ma no. Namba no nya aboterɛ no twerɛ paa. Ɛyɛ 0240. 897 074 0240 897 074 mesrɛ namba no a mede ato dwa no yɛ kuani a ɛboa ma wo kua adwuma yɛ a woyɛ no tumi kɔ so paa na yɛnhyɛ no sɛ mo a moduadua nnɔbaeɛ ahodoɔ nyinaa kofi twɛn na ma menkɔ ahoma so yeah, menua good morning yeah, good morning hello yeah, good morning biribi abɔkɔɔ Adom o. Mebakyɛ no na wowɔ hɔ at the time accident yi sii. Mebakyɛ han. Time bɛn pɔte na esi yɛ na ɛyɛ dɛn? Mebakyɛ esi ɛyɛ 6:15 na ɛnyɛmɛ 6:15 na time a adeɛ no esi yɛ no ɛɛ machine no yɛfrɛ no crane crane. Nti time a esiiɛ no na ɛba bɛhyɛ akɔ akɔyɛ adwuma saa ɛɛ company contractor a wɔn machine baako na. Ah, okay. Nti time a ɔkɔ bɛsi akɔ dii hɔ deɛ no dii hɔ adwuma na wɔn yɛ no nti di run about no. Na cars no apaake asi hɔnom nti ɔretɛne round about ne round about no na ɛɛ brake no efiri nti ɔde kɔbɔɔ ɛɛ TV baako. Hmm. Ana ɔno gyina hɔ na ɔpɛgya TV no fii ɔpɛgya mu. TV no mu yɛ nti ɛɛ na driver no pɛ dɛ nti driver no deɛ ɛne wanka wanyɛ hwee ana ɔpɛgya si hɔ ɔpɛgya si hɔ na the next wei ɔmove akɔ down no ana na printers two baako si right mmienu si right na mmienu si left wɔn sɛ hɔ no ɔmo ɔmo ɛludu ludu akra ɔmo ɛsɛn saa nneɛma no wɔ hɔ nti na hɔ no ayɛ congestion nti ohu sɛ yɛ kaa no brake no afeeli no nka ɔde kɔ gu kyi dan no nti ana ɔtɛne ne nsa mpɛ sɛ ɔbɛwa kɔ ɛɛ trɔtrɔ no a ɛsisi hɔ no ɔtɛne ne nsa no ana na onim sɛ amena nso ɛda hɔ ana ɔkɔgyina amena no ano nso wei no nso no ɛtwe tententen nti na ano no ɛwei no ɛna ɛbunu ne de no tɔɔ amena anim. Jesus Christ ɛna kyerɛ sɛ kɔtɔɔ sprinters ne so ana. Na waka machine bi no so ntumi ɛmpagya ɛna driver no aka kaa no mu nti driver no deɛ ɛɛ wawasere ne nkwa. A car driver no a na ɔretwi car ɛ ɛ ɛ ɛ crane car no ano ɔno ara hwere ne nkwa. Ah, bɛyɛ because ɔka ɔka kaa no mu kyɛ bɛyɛ ɛnura bɛyɛ nine ansa na ɔmo tumi ayi na efiri kaa no mu. Ah, bɛyɛ esi bɛyɛ six na anadwo nine na ɔmo tumi ayi na efiri kaa no mu. Ɛsɛ machine bi atumi ɛma polisifoɔ baa hɔ, nadmo baa hɔ, fire service baa hɔ, wɔasɛ ɔmo yɛ ɔbɛn fɔ machine nti. Otumi bɛpagya no kɔ, wampagya ansi hɔ. Ɔpagyaa ano no a tube no, ɔpagyaa kakraa bi na wɔde adeɛ hyehyɛ aseɛ, ɛna wɔyii nnipa na wɔsan ka sii so. Nti ɛnna na area hɔ nyinaa de na ɛyɛ light off. Hey, that is serious. Yeah. Oh. Kyɛ sɛ drivers yi a wɔn gyinagyina hɔ yi a yɛakaakaakaaka no wɔ kurom ha yi, obiara ni hɔ a kyɛ sɛ ɔpɛ sɛ ɔtie o. Oh, ɛnti kyɛ sɛ drivers cars dodoɔ sɛ na ɔsɛɛ no. Um, eh, TD no ɛne eh, sprinter baako. Eh, sprinter na, sprinter two na na esi esisi eh, Ohun yɛ ana otuu fast nti wei no yɛ sɛ ɔno nti ɔno yɛ sɛ nka ɔsɛɛvo center no na yie ana ɔkaa center no but wankɔ ankɔgyina center no so ano no na ɛpem center no ma center no ɛtɔ nkyɛn but wankɔtena center no so. Wow, this is serious. Um, a lesson de ma yɛ nyinaa. And megye di sɛ yɛn nyinaa bɛyɛ careful wɔ sɛdeɛ ɛyi ɛɛ ɛɛ gyi hɔ yi gyi gyina na na nti ne deɛ sɛdeɛ no ana traffic deɛ obi nkɔ na obi aba. Ɛna ɔmo ɔmo direct nsa cars no nyinaa na ɛnfa gyi hɔ nom bi na ɛkɔfa fantuma aseɛ hɔ nom ɛna yi galaxy hɔ nom nti hɔ nom direct yi fa cars no fa. Nti anɔpɛ yi traffic ne te sɛn. Anɔpɛ deɛ traffic no ɛyɛ anɔpɛ deɛ dɛm a obi akɔba because ɛɛ wɔn wɔn nya maa ho a wɔn bɛba bɛyi kaa no ɛde firi nti ɛɛ sɛ tam ɔsɛ sɛ wɔn ba bɛyi kaa no ansa na ebi a traffic bɛ jam. And and as we speak drivers no da so ara lodu lodu ɛhɔ. Ah, wokɔ Ghana deɛ saa na ɛteɛ. Wɔn wokɔ family bi a ɔbɛka kyerɛ sɛ woama no ano aduane abɔ no. Wate aseɛ nti drivers no deɛ ɛnu ase yi. Nyame na ɛboaeɛ sɛ time a ɔtem CD no na nnipa egu hɔ nom na nnipa bi kɛkɛ because machine no nka nnipa nsuo no na Nyame na ɛboaeɛ pa Nyame na ɛyɛ sɛ sɛ ɛda no ase because saa ade no siiɛ no deɛ na nnipa gu hɔ paa na nnipa gu hɔ nti ɔpem kyidi no na amanfoɔ anim a wɔn ho so a ɛna wasan mana adeɛ wei ana wasan mana adeɛ wei ana wasan nom da wasan mana adeɛ ɛna saa sɛ sɛ wei baa nso wɔbɛpampam nkurɔfoɔ nyinaa firi hɔ nom ansa na second wei no ɛsan asi. Ɛna kyerɛ sɛ anɔpa yi wɔn asan atake over. Ɛɛ nti anɔpa deɛ sɛ wɔyɛ wɔn adwene sɛ wɔn bɛfa machine ansa na traffic bɛtumi abɛgya sɛ wɔn ma ɛde aneɛ na ɛyɛ kwan deɛ ɛkwan deɛ but trɔtrɔfoɔ no deɛ sɛ wɔde wɔn yɛ wɔn adwuma wɔn sɛ wɔn na wɔyɛ adwuma nti wɔn na wɔyɛ wɔn adwuma polisifoɔ yɛ aware sɛ pm yɛ aware obiara yɛ aware sɛ wɔn na wɔyɛ adwuma woka woka nti ɛhɔ na wɔyɛ adwuma load kɔ baabiara. Hi, this is a failed country. Obiara ni wakyɛ sɛ odi mmara so. Bɛrima, meda ase nyame nhyira wo eh, sɛ wama yɛ update. Um, Nti thank you very much maame na wase. Obodo. Kofi hmm awerɛhoɔ Ɔman a ɛwɔ mu no. Saa adeɛ wei no yɛaka ka ka saa Bantama runabout no so no. Nkurɔfoɔ a ɛgyina hɔ parking loadi cars ne adeɛ loadi nipa no yɛka but still na no wohu sɛ still na polisifoɔ nso gyina hɔ a wɔn hwɛ ma load ne gu so ɛkɔ so. Polisifoɔ gyina anim hɔ a o na na meba sɛ if we are serious as any country a mm. The whole G. Ah! Ambulance tumi ba bɛkye efiri bɛkwae runabout. Na ambulance ni di traffic so. Na ofiri abrepɔ traffic Ambulance tumi kye firi adum hɔ ayi ɛ ɛ ɛ ɛ ba. Adɛn? We are just not serious kyɛ sɛ oh. nti mayor ayi ɛ sampan. Okofi gya ɛna ɔmo sɛ ɔmo gyegye ɔmo ɔmo gyegye ɔmo tekiti ni adi ni ni adi yɛ ɔmo gye ɔmo tekiti. There's no pragmatic measures. Police fo gyina hɔ. The city authorities da so agyina hɔ and we have people. Ɛhɔ kora de sua G runabout. Na nka yɛn nyina baabi a G. Akoma FM. Some runabout. Polisifoɔ n'anim hɔ nom a. Wọ́n sɛ trɔtrɔfoɔ ne taxi foɔ nyinaa wɔ hɔ. Ɛhɔ mpo deɛ ɔbɛka sɛ biribi ani hɔ. We are talking about the nation's hospital. Yes, I, I the understand. busiest place. Kofi, n sɛ. With impunity. Saa adeɛ yɛ a ɛsi. Ɛdeɛ ɛdeɛ na ɛdeɛ na yɛgye. O deɛ yɛn hwɛ sɛ. Yɛgye dɛn. Anɔpɛ yɛn mpɛ. Pɔtɛmu. Deɛ si yɛ wɔn de nneɛma bɛ gu akwan nneɛma yɛ yɛ. Asɛ yɛn ni obiara wɔ kurom a wɔbɛtumi ayɛ biribi a yɛkasa saa gu kwa. We have nobody. Sampan, sampan, sampan. Adeɛ wei ɛyɛ nwoma dwuma o. Sampan, some of these things ɛyɛ nwoma dwuma. Kofi otwam wɔ hɔ yɛ awɛ otwam wɔ hɔ paa ana take it. Ba yɛ wɔ ah you are all pretending to be busy. Mo nyinaa ma pretending to be busy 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 hunu ɛnfa hwee ma kuro yi mu. Hunu kyɛ sɛ nfa hwee ma kuro yi mu. Na nka na nka accident wei betumi asi. Na emuna atɔ kaa so a enu tu a 24 hours cars da so agyina hɔ. Yɛ ni panin bi a obetumi ayɛ bold sɛ kyɛ sɛ ah. Na kofi firi hɔnom na ɛhɔnom koraa nyɛ station. Kofi saa saa station no mɛtumi aka kyerɛ sɛ wobɛkɔm na yɛ panyini bi o panyini bi wɔ kurom ha na ase bi a station no yɛ ne deɛ a wɔtwa sales de ama wɔn a wɔn gyinagyina hɔ a sika no kɔ ne hɔ but yɛhwɛ saa deɛ wei saa ma ne kɔ so di anim pa hospital kɛseɛ sei yɛ emergency bɛtumi asi obi bɛtumi ewu a instant yɛbɛtumi de no aduro bɛduro bɔ sɛ trɔtrɔ akyekye abobɔ so all because of saa station yi a nkurɔfoɔ ate Ɛwɔ G runabout hɔ ɛno na ɛkɔ so saa traffic a ɛkɔ so wɔ G kwan no so nyinaa but yɛ still mpanimfoɔ hwɛ ma saa adeɛ wei kɔ so nti saa nneɛma wei sɛ wohwɛ din a na wo sɛ ah nti panyini paa wɔ kurom ha a obɛtumi aboa yɛ ayi saa nkurɔfoɔ wei nyinaa firi hɔ ɛnyɛ nɛ na wɔn ba wɔn ba yɛakyɛ paa yɛakyɛ sɛ yɛayɛ hwɛ haa ama obi awuo. Ɛtɛfoɔ mo a na mowɔ hɔ ebi a na you want to comment on this ti deɛ paa na Yɛda so ara te ho a yɛntumi mma obiara nyi saa nnipa a ɛte gyii hɔ yi mfiri hɔ. Drivers, awia anɔpa yɛgye wɔn tika, polisifoɔ gyina hɔ hwɛ wɔn. 0322498035, 0322498036. Ɛdeɛn na yɛbɛtumi ayɛ wɔ that situation ho? Hello, good morning. Ɛdeɛ na ba. Yes sir. Mepakyɛ ɛnyɛ tu gɛdeɛ ɛno na meka kyerɛ sɛ nnora adwuma yi kɔ hɔ a wɔmafoɔ di mmirika mesi mmirika na mmerewafoɔ ne nkɔkorafoɔ kaa kɛseɛ dane ho ano awɔ mpo no ɛdi nyame na ɛyɛ adom a nka kɔ bi si hɔ no because wei na ɛbɛte a ɔda no ho wɔhu sɛ wei ba na wɔsi kwan na wɔda no ho mmirika Akoma FM. Yɛmfa ne nyinaa mɔ Ghana mpanimfoɔ ɛfiri sɛ ɔmampanin Kufuor tam kaa mɔɔ na wura kɛnyɛ inside fii hɔ se no na kyɛw so nyina hɔ na yɛ taxi a wɔn wɔ station sɛ ɔpɛ biribi a na ɔfi di inside ba a na ɔfa wɔn mo ofi kyerɛkyerɛ yi nsa nyinaa na ne sɛ ada ne sɔs kofoɔ ta ofiri kasapee koraa ɛba a wowɔ station sɛ wokɔ airline a wo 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 woyɛ oka wɔ hɔ wofiri ɔbo ase fa fɔmena ɛba wo station ɛwɔ bi a airline mpanimfoɔ ne nya ne sɔs ana wɔn de nya ne sɔs na guys no yɛnya hɛnfa na wɔn loodu wɔn sɛ musa Ghana mpanimfoɔ sɛ ɛhɛnfa na guys no wɔn nya loodu. Okay, hello, good morning. Akoma FM. Good morning, Aduanaba. Me nua, ma me ntie o. Mm. Ah, me dia ne Apia Kubi, taxi driver Anaka Junction. Na Aduanaba, nsɛm a mo mo kan yi awerɛho yie papapapapapa. Ɛhɔ G, G, G oh, anim. Ɛnyɛ yi de, kyɛ sɛ woduru hɔ a kyɛ sɛ traffic a wobɛdi so ansa na watumi aduru baabi a woduro no. Na ɛno Anaka Junction nso sei, aboboyaa bi adi dwe Sprinter bi aniwu paa na aboboyaa no nam one way firi Afo Kwanta ana ɔde reba Araga junction ɛna sprinter no nso firi Total filling station hɔ ɛrete asi kwan no mu aforo Afo Nkwanta bepɔ no. Enti na n'anim Akoma wɔ FM. baabi a ohuiɛ ara ne sɛ aboboyaa no deɛ nnu n'anim. Na polisini gyina hɔ, asɛm a ɔka kyerɛɛ yɛn ne sɛ yɛn yɛnturu mmirika ni aboboyaa driver no a ɔredwane no akyi nkɔkye no mmra. Polisini gyina hɔ o. Me me na menni n'akyi nkɔkye no mmra. Oh my Ɔno no God. sɛ wo wa wa wate trɔtrɔ bi si hɔ, ɔtwɛn trɔtrɔ no agye ne sika. Enti yɛn yɛnkɔ nkɔkye aboboyaa driver no mmra. Apolisifoɔ no kyerɛ sɛ wɔn gyina hɔ, ayi roundabout, G roundabout, wɔn gyina hɔ. Wɔn gye hɔ na wɔn agye wɔn sika na wɔn ama wɔn alodu kɔ. Enti mesrɛ momma fam na nsi fam na monka ho asɛm na deɛ policefoɔ no ne ebi nipa binom yɛ no ɛha Okay, hello, good morning. Where are you? Hello, good morning. Akuma FM. Right, good, yeah, good morning. Ɛbi anaba. Minia. Kofi Asare de mi de aduru Ma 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 mi nti o. Kofi me mu a mo ne adwuma. Kofi wohwɛ ɛnura ayi esi yɛ a ɛnura na ma du hɔ pɛpɛpɛ ɛnyɛ Oh I see I see. Ayi na me ba kurom na me fi na na incident na si na na me hu ade kora na na sɛ Kofi bɛ nya asɛm ketewa o. Kaa kɔ kaa ma ɛne ade na wohwɛ sɛ deɛ kaa na akyi bi ayɛ paa wɔ hɔnom a na awerɛ hɔ na me sɛ wohwɛ ɛkwan a ne yɛ yɛ ne ade ɛba ɛfiri ɛɛ sofola ɛkwan a ne yɛ yɛ a ɔsɛ na ɛbɛka kɔnfa nɔkye. Na ɛhɔ nom no, na kyerɛ sɛ ɛsɛ nka yɛbɛtumi ayɛ no Akoma sɛ whole road FM. na nka run about yɛayɛ no kɛse because the whole Komfo Anokye, Komfo Anokye hospital kakraka wei, hwɛ kwan wei, ambulance ba ne adeɛ a, mesi apolisifoɔ gyinagyina hɔ nom wɔ Kofi, wɔn gyina hɔ nom, ɛnso Ɛ ɛ inspector ɛ no, too ɛ too bad ɛyɛ very inspector very no very wei bad. si left, wei si right, ɛna kwan no da mfimfini kakraa bi na wɔn mu loadu, kaa koraa yɛ loadu wɔ hɔ, na apolisifoɔ a mo yɛde yɛn sika tua mo ka, Mo gyina hɔ nom na mo hwɛ nkurɔfo wei na wɔn lodu because of kakra a mo agye ahyɛ mo ho nti. Okay, hello, good morning. When you? Hello, brother. Good morning. Yes, sir. Me nua baby. Pakyɛ yɛfrɛ me Agyeman meka sɛ Sɛtafo. Maame nti o. Bravo fi me betwa mu sɛsi a ɔyɛ accident bi hu. Oh, okay. Na bravo fi 2024 yɛmfa nhyɛ sogyafoɔ nsa because wohwɛ a wɔtu wɔn wɔn so wɔn ntu. Wofa kwan so a, sogyani baako gyina hɔ. Kaa basia ba koraa hu sɛ tipa te kwan no ho. Nso polisifoɔ gyina hɔ a, wɔbɛgyina hɔ na wɔaload na wɔagye 5 cedi. Wo na wonam kwan private car koro bi bi a wo woanya emergency call faeɛ a wosɛ makye wo na woyɛ call. Nso na obi gyina hɔ reload. Wei nyinaa yɛde kyekyere ɔman. Bra Kofi 2024 yɛmfa sogyafoɔ mu Ghana na yɛmfa mmara nto ho ɛsɛ bɛyɛ Ghana yi. Hey, Awurade Yesu, nti Ghana yɛbɛyɛ yie ni. Good morning. Morning, Aduana ba. Me nua bɛyɛ ni. Ata ama ni, Aduana ba. Ɛna me nua no kaeɛ no, adeɛ no ɛwɔ sɛ yɛde sɔ soldiers foɔ no nsam. Ekuro no sɛdeɛ ɛyɛ no, Anwaka junction hɔ no, wobɛkɔ no, wokɔ Bokurom station hɔ no, polisifoɔ no gyina hɔ na tuotuo no gu hɔ no, woba na kwan no ada no one way, mate foɔ no bi de nnipa atwam. Kyɛ sɛ kuro yi obi obi amfa obi anyɛ hwee o. Obi amfa ne, me mente aseɛ o, me kuro no koraa me, Aduana ba afono me o, me menya Ukraine sisi a mɛkɔ. Oh. My brother, I don't wish for Ukraine. The Lord. The, oh, the, oh, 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 no, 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 no. Never the wish for system, Ukraine. The work. Oh, oh, ne, me, me wish for Ukraine. Pacho, share, Oh, ko Facebook page na share video no why like page na fa comment that all. I tell you, me fa me we call away ya. Me last caller. Good morning, when you? Kofi good morning o. Me nua ma me ntie o. Ah, yɛfrɛ me Kofi mekasa fi Jakobu. Ma Kofi ma me ntie o. Ba Kofi kurom yi a yɛ haw nyinaa yɛ fɔɔ pɛ. Ma me ntie. First one ɛyɛ KPN a yɛyɛ si hɔ no. Okay. Second one ɛyɛ Zoom Zoom police foɔ na wɔn aba no. Aye. Third one ɛɛ MTTD foɔ no. Ɛna fourth one yɛ KMA. Wonim sɛ ɛɛ saa G hɔ no yɛwɔ cars bi a wɔn gyina hɔ. Sɛ wonim wɔntua sika no bi na wonim na kaa no rekɔ no fa ma nipa baako koraa Akoma polisifoɔ no FM. tete nnua no ase na wɔn akye wo wakɔ fie a wɔte o Ɛnyɛ. Zoom polisifoɔ no aba no koraa deɛ wɔn koraa na asɛ adwuma no koraa wɔn na nka ɛbɛkyerɛ sɛ nka wɔn direct traffic no wɔgyina hɔ na wɔn seat belt ano wate wakye wo wɔtetɛ baabi na wɔde phone no rebɔ wo ɛɛ wo ɛɛ wo car number insurance yɛ a na wɔahuru atena mu Zoom police o ɔno otumi bisa sɛ ɔfa license do a Zoom police. Uh, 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 no dear, it's unlawful. Yɛmfa last caller. Good morning. Good morning. Pacho hwan ni? Justin ni olùdíwájú Ma ma mi nti o bɛɛ ma yɛ. Portable. Sɛ wohwɛ nneɛma a ɛkɔ so wɔ ɔman mu a, ɛha adwene. Akoma FM. Ɛbɛsɛ sɛdeɛ na me nua yi ka, the same thing ɛna ɛkɔ so wɔ Sofoline. So woduru Sofoline a, wɔn a yɛde wɔn aba Kwada so Metro task force a wɔde wɔn aba no, Aduanaba, wɔgyinagyina baabi a ayi ayi Progress Bank no wɔ no. Woyɛe a na wɔahwiri atena kaa no mu. Ntɔkwa ne kyerɛ sɛ ɛmfa kwan mu. Ɔmo ha dwene Sofoline papapapapapapapa. So nti yɛbɛsrɛ ɛɛ Kwadaso Municipal MC sɛ ɔnhwɛ na ne task force no a ɔmo wɔ ɛɛ Sofoline no kwan a ɔmo de adrabafoɔ no nam so wɔ Sofoline ntwa yie. Akoma FM. Meda ase. Good morning. Okay. Abusuafoɔ yɛmfa the social issues. Kofi. Na wo ma me rainbow agro science. But Jabi, what did Kennedy Japan aka? Sisi adeɛ wadi clear but mami rainbow agro eh, eh, agro science. Kofi woyɛ kurani a mede ka de number bi to dwa de ma sɛ fa number no sie na ɛbɛhia wo paa de hia dɛm ɛne nti ma me san fa mpii wo so bio na ɛtwerɛ ne yie paa. Number no yɛ 0240 897 074, 0240 897 074. Ɛyɛ Rainbow Agro Science Limited foɔ number no no na woyɛ kuani sɛ yɛboa wo paa. Sɛ ebia wo mfudeɛ no a woreduadua no ɛnnɛ anɔpa yi, anaa woaduadua no dada ama kyɛ sɛ afuo mu ɔno nnoɔma no aso dɔsɔɔ, na mmom wobɛduru afuo mu bia wobɛhu sɛ anoma anaasɛ aboa bi a wonim no na wabɛsosɔsosɔ nnoɔma no a woadua no nyinaa. Mesrɛ, ɛno nti ana Rainbow Agro Science Limited aba de ama sɛ ɔmma aboa biara kwan bio ma no nwura afuo mu ma ɛwewe nnoɔma no a woadua no bio. Ɛno nti na ɛsɛ sɛ wokɔ baabi a yɛtontɔn ɛyɛ afuo ho nnoɔma biara no a Ose mepɛ Rainbow Agro Science Limited foɔ nnuro no bi. Sɛ ebia wodua mmo a, yɛbɛma wo mmo ho aduro a kyerɛ sɛ wode pete so a, ɛbɛsi mmoa kwan. Saa nso na nwura basabasa a ɛyɛ a ɛbɛba bɛba afuo mu a bere biara wodɔ wodɔ ama wo sisi nyinaa akyia no, wode aduro no pete afuo mu ɛno ano no, nwura biara ɛnhye hɔ bio anaasɛ nwura biara ɛmma hɔ bio. Bɛtu nwura nyinaa ase. Saa nso na ɛboa ma mfunie no a wodua no ɛso dɔsɔɔ ama ɛbɔ akutuakutu. Ɛno nti abere biara no wode kɔ dwaman so si abɔ sɛ sika pii ana ɛba abotom. Yɛwɔ nnuaba ahoroɔ pii yɛ a kyerɛ sɛ yɛwɔ ho aduro a wode pete afuo mu a aduaba bi a wodua bia no ɛtumi so yie papaapa. Ɛno nti wofrɛ saa namba no a mede too dwa no a ɛbɛtumi aboa ma kyerɛ sɛ wo nso mfudie no atumi akɔ so. Yɛmfa yɛn ani nkyerɛm ɛwɔ Eagle Wings Debt Recovery Company Limited. Eagle Wings Debt Recovery Company Limited ɛyɛ adwumasoɔ nwanwaso sononko a abɛpue mu wɔ Ghana man mu ha Asante mantam yi akyɛ sɛ ɛreboa adefoɔ pii no ara. Ɛno nti sɛ ebia wotie yɛn na obi de wo ka anɔpa yi wadan no adan no adan no ana na wabɔ no abɔ no ano ɔmpɛ sɛ ɔbɛtua a, mesrɛ wo ada fa bɛdan Eagle Wings Debt Recovery Company Limited na yɛngye sika no nyinaa mfa ma obi wɔ hɔnom a wasɛ da ɔpɛ sɛ ɔtua sika no sɔpe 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 ɛma sika no hye nti w'ani a woso no na wo dwetire nyinaa ase. Ɛno nti wode bɛdan Eagle Wings Debt Recovery Company Limited a, yɛbɛgye wo sika nyinaa de ama wo. Saa nso na ɛba ne insurance claims ahodoɔ no nyinaa no a, yɛdi ho dwuma paa. Sɛ ebia wopɛ sɛ yɛboa na yɛtoto wo sikasɛm de ma wo na wobɛyɛ defoɔ te sɛ adefoɔ pii no a atwa Ghana ho ahyia no a, Yɛbɛboa na yɛatoto sikasɛm ama wo na woatumi ayɛ yie paa. Ɛno nti wofrɛ yɛ seesei a wobɛhu yɛ wɔ Kumasi yɛ Suame ana yɛbutu yɛne Stanbic Bank ana ɛwɔ Dankurom. Yɛbɛn Fidelity Bank. Frɛ yɛ yɛ number no ɛyɛ 0247 880 153 0247 880 153. Deɛ ɛtwa toɔ no yɛ 0500 100 420 0500 100 420. Ɛyɛ Eagle Wings Debt Recovery Company Limited ana yɛde ɛma wo ɛnɛ anɔpa yi. Kofi, nti yɛnwura mu na yɛnhwɛ deɛ ɛbɛkɔ kɔkɔa. Yɛn nua bi asɛnde, one of our listeners wasɛnde audio bi aba sisi a yɛntie neɛ ɔreka very quick one. Allo Kofi Asante mpakyɛw good morning. Akoma FM. Mepakyɛw yɛfrɛ me Yaw Adjei meyɛ metwi trɔtrɔ wɔ hɔ ɛnyɛ sɛ ebi a ɛhɔ na yɛgyina o me ara mese polisifoɔ na ɛgyina hɔ no wɔgye yɛ 5 cedis 5 cedis 5 cedis 5 cedis 5 cedis mede obi bɛduru 5 cedis. Bookmanfoɔ wɔ hɔ gye yɛ 5 cedis, 5 cedis, 5 cedis. KMA foɔ mpaninfoɔ no gye yɛ 5 cedis, 5 cedis, yɛboaboa ano, yɛgyegye saa ara na yɛde ama wɔn. Enti apolisifoɔ no gyina hɔ no, MTT polisifoɔ, wɔn nyinaa nim, wɔn nyinaa gyee sika. Papa bi wɔ hɔnom, mebaa hɔ nkyɛre, ne nan nyɛ kakra, but ne nan no ayɛ sɛ deɛ gyetumi na nanka ɛyɛ no no, ahaa, wɔn na ɛgyegye saa sika no. Enti wɔn na ɛyɛ saa adeɛ no, nyɛ sɛ ebia yɛn biribi ahaa mpanimfoɔ no anim, apolisifoɔ wɔ hɔ wɔgye, apolisifoɔ wɔ hɔ wɔgye, K KMA foɔ papa no ɔgye, Assemblyman yɛ a ɔwɔ Bantama ɔgye, nti saa na ɛteɛ. Wow, that is serious. So, atiefoɔ. Kofi, ɛwɔ ɛyɛ open secret. Yes. Parties ɔmo gye ɛyɛ open secret. Ah. Ɛ obiara nim sɛ polisifoɔ adwuma ɔmo yɛ ara no no dodoɔ no adwuma ɔmo yɛ ara no MTTD foɔ ɔmo gyina kwan. Adwuma ɔmo yɛ Akoma ara no. FM. Ɛnyɛ adeɛ tuo bɛtwa da because the system is not working. Now, yɛn zoom into politics. Yeah. Kennedy Agyapong confirmed. Kofi, let us not take it serious. Yɛntie Me this. me fa no serious koraa.